Nina na se. Aya kwa mi bi. Sabe papa yi e be ye wie ye. E se sanko sa akọ na chi asomdwe mu. Aja, wa hyehyɛ ne nneɛma nyinaa wie mi agya no kwan. Afei mete hɔni. Adani ase, mi nhunu me passport. Enkrata di adanse so obetimi san di akọ n'akyi no. Kootu no otoba e se yemfansie paapa no. Sɛ ɛdi nsesa. Ama no momu dia a wodi fra bodokyire ba ya ne nkrata wo mu no. Ɛno ne yɛde asie paapa. Enti ne nkrata ne passport ne nneɛma ɛsɛsɛ wɔsan de kwa bodokyire no. Ne nyinaa yɛde asie paapa. Na kyerɛ sɛ asɛm n'ani ayɛ nyan. Ya me ka sɛ kootu wɔde ba ɛsɛ yemfansie paapa no. En nkrata ebubo mu nyagoro egu dan mu sesia kyerɛ sɛ kootu no ka kyerɛ sɛ wɔde afabro chaban wɔamfa no ankɔyɛ di nsesa ade akura asɛm no waboa na ɔbaa no nso kɔ sɛ baa no ɔbaa no nso si wasere kwan adwuma nti nya de a obenya mmerɛ to no de wɔkɔgya no mo amote yɛ mo nkwasiafoɔ eti die ti na wɔbaa mo ne bufu yɛ mo mafram na me mɛka am no twa no ni na sɛ ya kyɛ no sɛ yɛbɛ pa ne kyɛwo sɛ yɛbɛ yɛ bi ɔno nya kɔ ya waka ekyire ni yɛn hwɛ yɛn hwɛ kwa bɛka fa yɛbɛ ma ɔno so atoa no wɔ yɛyɛ no deɛ gye sɛ na so ade na wodi nkora asɛm saa abusha ebi asɛm na duro no nyame din sɛ mo pass mo pɛ na mo kan kyɛm because for now it's not about playing fucking game you may blame game biawa we have to get a solution sɛ menya the SCA no menya ho anu yie metuna go back to the states nyɛ sɛ no we agimi no we abo no for now no my passport and I ran here. To come here, I'm going to carry a trap bomb on our boy. That's what I'm looking for. Sir, solution now. Woke up once a minute. Let's just say, yeah, someone when you young for the selection card, suddenly a very the best thing we can do is we have to go back to the grave. Come and go to Papa Funo. Now, for a passport, let me go. Be. And you must not one okay. Musu saying, Nipana Wapro, my life is at stake, Musio. Musu, we are doing Papa, what's up? Here go to the fruit. I say, may catch you up what is and put baby say, put your chill brand near the hotel. Raka, no, the command on Winman Abuakro. Raka, Winman Abuakro, in Kanka. And your friend Raka says, yeah, Papa, and Kanka didn't them. And you go to now, can watch them no. And Kankano, ya really be a home. And in your what he said, who could to Papa from when you be from the same museum to make? You know, me yet, maybe at this year, you know what? Me at this year. Yeah, to hell with you. We a motherfucker shit bomb. Fuck you. Yeah, but you're paying no. And fuck your tradition. And fuck your colloquial era terms. Fucker. We are talking about my destiny. And you are sitting there talking rubbish. Do you know what? You know what I'm going to do? I will drag all of you to the grave. Near Kutua and near Kwa. Baby, Arakana Hokano. Or my Riakotobiano. May come. Then I'll go back to the American embassy. Omumwa is an evidence of BSc. So that they will give me a new motherfucker green card. And yes, sir, I'm telling you. Say, you go to food. You go to Musumi. Yes, I go to food. And food, I didn't say no. The people say, "Many Masakoba." They can give me the outside. Give me the car. Motherfucker. Now we are here. When you are not careless, and you can't drive me now, you what? What I know you can afford because I'm not ready now. Faka. What bother? I'm not the one can say, some of the coast car on my own. Did I owe you? And how say we did it? Dear. It's answer what 10 of our own. Saboson Mesuma, when young years make a claim immediately. Ain't he a better now? Rama bad, Rama can make a day. We are Mofra. As somewhere, you know, and you didn't hear you. Name of my corona was a catch up. Then I wore day and Quabodam is an Sempenny say, your mamma and a home caliber.
Ulumati asemeka so ka kire yese wo agudie bi e wo da yechi e wo abuonim adan na sase mu yenu yenkotu ne yensesa na kakre wo mu ne yemfama no na onkota ne ba bi nwene no empo se wokọ na bo so mesu waka ye de ba fa wa ntimi anyewe esanse enye ne pe no de ba yo ye ne yefre no ofun so ba musua wo ka mo bi wa bi de nkui ba ye yi na esan ato anu anu no wo fa de mi ni e ka de kanen no fichete u bedije wo kwa siampanyi pa wo ni nyansa wo fa sani sa ho wo ni nyansa bi sika ko no wo ni ma de wo ho wo fa sika ko na sha ko no wo ni ma de wo ho frame ye ko tu sika ko no wo fa mo pa sa fe ni mo pa si asehie ta mi metra ma ya si ahia ma bia ka me de ani mo kama sa mi ni mo ni we mi ni mo ni mi ni mo ni mo se to ni mo ni we me de ma se ma ka Say bana busiatia. Mangalia somu. Baba ye ya tinsansuna gumi. na mu nti dia ya sa su ka bi na ya wu Afibi esa. Dafi wa yesu.